pese esibe na so from say anansie dua meju sise nipa ho uta hwe mi videos abribia e wo anansie dua media bi gidi se abo pa e wo nkura hyesema dade de nyina mede mawo ni senti bi besese wo hwa na was subscribe na fe wa like na wa share e dia momia na wa ka kire se ono so subscribe na enkranhye ene din hye ene ni aboa wono wo soso ene nua no soso ensa akabi ene me wa futuo ene enkranhye baako ene mam ba tu din se fawo eto asafu Awurade enkoa eso na emfawo entu ni paso vi se onipa ebetimi edu hwabo enipa betima hwabo se meyesi nanso na wiye no emaso sa opani bi efa ajanka bi ede ne try na ajanka no eya hobrase ni pa opani abi kan na otiamanane ana odi ni fie ahye ajanka yi ensa afi bi obaba no ohu se ni osija ho no ajanka na yesa pepe adie bia obekere se onya ma intima na ni je no pa edu ba bi no na ajanka no wonyini na onyini no na fe akoye se bia enche o so no susu enya ne hokani na fe ono su timi ko bobra na oni hwe daachi ne yire ene ba enti opani yese ene ono so obaboa abranti adura ba ni tirim ni se ono pani no wanyini enti ono pese obafie nemu odi abranti no ebetra abuchiman mu otie ho kakra ede kira abranti ama no kwasemnie na eniji sempa se ni urei a wasom na che no enya ho adwene saa so obeboa opani ene ne yire esusu ho se wa wonim abrantie oye janka oni obia hwe soma odi asom yen ni senti ma ya adwene se me pese de nka wodure ye mwa no na afi ono ankasa entimi emmo no bra na daache ohwe ho na ebi kura wada ase sese yenyini ye ntimi nko bada ye ba fie nti ye hwe na ye mwa abrantie asem na nye opani yiri de ususu se omuye no bo abrantie no so e pagyaru mu a wa hwa na daache wa be kesi e dia se no opani ni ri eji ekinyi cheche edi nkuta ho keka ya duru baabi no na fe de eya ye ntokwa ema obey hyase etan abrantie ni ofie ho edu baabi no ode krono kra etoro so ofie ho asemi ya abrantie ni ya pa na so ehefa na woka ba ka ko hu ode anroho etu fie ho no awo bra empo ni ntade ne nyama kitinkiti a na papa yi ama no nyina ma mi gifiri no epamo se onko na so mpani se abubuo kosua ade ebeyi enseda abrati pue kwae no abrabo be ye dene obu ba bi a wonfa ni mre nyina odi asom papa yi ene ne odina ne namu na afei adwuma wa yen se bi ko e pa o pa
na fe carpenter bia no akodi mason bia no akoboa odi labor adwuma saa eda kudi ana opani bia no otwa be ana wo yese oboru pa no akwakoto emena ma abranche ko ya auto menwa ana ade ko si ade bi so agi kukuro abranche bibi ho no ohusa pintoa oyi pintoa no ni sika futu ana kwasem ni wanka nchire obia ana odi ba fie oba ye na odi ko ba bia ye hwe saa sika gold fui ana osaka kakra de ko ye kwasem ni wo ewe ma no ni sika pa abranti yese saa de tie dia ene wo so bi bibi nyansa wo sua ede afri opani no ho enti edi besa afi no na afi de obi nhuru ba bi abranti ko nya sika edan bi a wo kukurusi ho na wo hwe na japade a oyeye ewo ho afi de na no ho aye dibre na so kai se aburu ko sua ade ebe ye no enseda onipa ebetime susu ahye se meye o se meboa me de bakwa na so ni na be hwe wada dia branche suma odi som maame ne papa yi ene dia o de tro so no yakopon fa kwa bi so epeja branche ema onu po be ye kese e de sen papa yi ne yire fembru be no na krom ho no abranti edi mu pa bibia wo ye bia no na ye frɛ no abrochira na opani share boso de bakwa wa mfana nkoi afede ho aye fi ayi afichikwan okɔ no oba bibia opeso ye bia otimi yakopon so bi hira obi hira emfa ho ntu ni paso emfa wo nyina hye ni pam ni nipa ebetimi adiwo hwam ena masima pese mbi tufo ni se faawre nyina hyasa fawradim na fa ho toro so na ono ana obeye edi ama wo oya ko ponsha de fa sa futu da wasi